Sɛdeɛ yɛka no nie. Sɛdeɛ yɛka no nie. Esi ɔhene ɛne Jagre Boaz atena ase. Happy Father's Day in advance. Atuu yɛda mo ase Nyame nhyira mo ɛnɛ deɛ moakae yɛn kakra. Oh yɛkae mo da biara o. Moakae yɛn kakra. Ɛyɛ. Yɛkae mo da biara. Ɛyɛ ɛmmaa contribution ɛwɔ abusua abrabɔ mu so. Enti sɛ afe duru na sɛ yɛyɛ Mother's Day no kɛse a, ɛnyɛ me ya bebree. Ɛnyɛ me ya bebree. Ɛyɛ ampa nso sɛ mmarima nso so bɔ bra wɔ abusua mu paa. Ɔbarima a ɔyɛ ɔbaatan pa no, sɛbe ne yere koraa mmɛn. Na mmom ɛkame ayɛ sɛ mmaa 99 percent, 95 percent yɛ responsible. Mate. Medase. Yɛnkɔ mu na yɛbɛtie audio yi ansa na yɛahyɛ nkɔmmɔ no ase. Ɛyɛ the word apɛtɛhye. AC Ɔhene, the word apɛtɛhye. Ɔdaworo ma wokyerɛ mu kakra akyerɛ me a nnɛ anka ɛbɛ me dɛ papapapapapapapa. The word apɛtɛhye anaa yɛka ne sɛn ni? Mpakyɛw wokyerɛ mu kakra ma me anka ɛbɛ me dɛ paa. Ayoo, ɔpɛ sɛ ɔte, ɔnya apɛtɛhyi nkyerɛmu. Ɛnyɛ apɛtɛhyi, akpɛ anaa esi? Yɛn yɛka no akpɛtɛhyi. Akpɛtɛhyi, mm, nti. Ɛyɛ, Abena meda ase. Nyɛ sɛ mesɔ asɛm no afiri w'ano. Megye di sɛ dɔkta dɔkta mɛntwe mpena, suhum ɛna ebi sɛ menewa no sɛ no. Ɔyɛ obi a ɔyɛ tafrakyɛ, serial caller a ɔtaa frɛ mu. Yɛdɔɔ mu asukɔ kakra, nea ehui ara ne sɛ apɛtɛhyi, Nkran kasa, apɛtɛhyi anaasɛ aapɛtɛhyi. Nsa no yɛ nsa a ano ɔden paa. Woyi gyama vodka nom ne ade a, ɛno na edi soɔ. Na esiane sɛ ano yɛ den no, wonom kɔ akyiri kakra a, na aboro wo ara ma woayɛ bohoo, na afei wonenam ban ho. Sɛ Nkrani ka sɛ apɛtɛsia na ayɛ sɛ wa watɔ baha na wode wo nsa nanam ban ho ne ade no. Nsa no aboro no ara ma sɛbe sɛbe sɛbe. Sɛbe agyimi ne kakra. Nti ɛno nti na yɛfrɛ no apɛtɛsi no. Apɛtɛsi no. Edin no yɛ Nkrandin. Oh, edin na ɛsɛ bebree. Ogogolo nso wɔ hɔ o. Na esi sɛ na me ne madamfo bi o kaa akyire sɛ kura wakɔdu obi man so. Okay. Na yɛde frɛ yɛ ogogolo. Ba na menim sɛ sɛ na ogogolo na ɛyɛ apɛtɛsi o. No, na sɛ ayɛ sɛ aduane, ne din bebree. Ɛhɛn, nti dadeɛ deɛ wode famrane no a ɛwɔ so te ase ansa. Apɛtɛsi no yɛ nkran. Ɔfemfam ban ho. Eh, aboro no ayɛ no useless kakra. Ɛno ne apɛtɛsi no. Mɛntwe mpena, doctor doctor mɛntwe mpena. Yɛn nyinaa yɛkyia wa okua. Yɛda no ase. Na ɛnɛ Boaz ɛdeɛ na ɛwɔ hɔ? Obi nso bisaa sɛ, eh, Kwasi mmrane. Kwasi mmrane. Edin ne ne mmrane. Oh, sɛ akɔ akɔyɛ Father's Day wobi sɛ ɛyɛ ɛne yɛnhwɛ mmarima nko a because anyɛ de asɛm bɛba. Okay. Kwasi ne mmrane ɛyɛ awusi. Anaasɛ Kwasi Bodua. Ahaa, Kwasi Bodua. Kwasi Bodua. Awusi no deɛ me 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 manhyia, ba Kwasi Bodua deɛ. Wanhwɛ a wobɛka sɛ ɔyɛ ɔbaa din. Yɛ Awusi. Kwasi Awusi. Nokwasɛm nie, sɛ ne nyesoɔ koraa no yɛ yɛ Awusi. Kwasi biara. Woyɛ Kwasi woakyia me, me oh yɛ Awusi. Oh okay. Yɛ Awusi. Ɛnyɛ yaa o, ɛyɛ yaa. Yaa Awusi. Yaa nyɛ ado, yaa ahenewa, yɛ Awusi. Kwasi Bodua na ɛkyia yi, oh yɛ Awusi. Okay. Sɛ nyisoɔ no wɔ nkyerɛaseɛ paa o. Kwadwo nso ɛ? Kwadwo yɛ Kwadwo Koto. Kwadwo Okoto. Nsamra no yɛ Okoto. Na nyisoɔ no yɛ Yaadwo. Kwadwo. Yaadwo. Eh, dwoada yɛ da a ɛdwoɔ. Dwoada ba na amanfoɔ. Ɛnyɛ da ba na ɔyɛ hyehye wɔ. Na Kwabena ɛ? Kwabena Ogyam Mensah, owuo adwuma na meyɛ. Kwabena Ogyam. Okay. Wɔn yɛ nipa. Saa nneɛma wɔ yɛsua yɛ akyɛ paa. Wɔn yɛ nipa wɔn ani yɛ den paa. Kan wokɔ na sɛ obi abɔ apasedua gyina so de abonnua ebu dua mpɛn pii no na ɛyɛ. Kwabena. Kwabena. Ogyam. Ogyam. Ɛne yɛ mekan buku bi ɛnɛ nso bio na Kofi. Eti Ogyam no yɛ Yɛabraw. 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 Mɛma mu. Kwaku ɛ? Ɛɛ Kwaku atɔ bi, atɔ bi. Ah, nso Kwaku bu nsam o. Nsɛm no bi wa wote a ɛyɛ nɛɛmafoɔ ɛdeɛ. Oh, saa esi. Mo yɛ atɔ bi, atɛ o bɛ i. Kwaku atɔ bi. I. Kwaku no na yɛtwa kwa no afiri yɛaku. Wokyia me na yɛ Kwaku o yɛaku. Nti obiara ni nsa so kɔka Kwaku bonsam baabiara. Ɛnte saa. Ahu esi. Ɛnte saa mmom deɛ. Ɛyɛ nickname a yɛde yɛaku. Yaw. Oh no, Yaw yɛ Yaw Preko. Fakyɛ. Yaw Preko. Ɔyɛ obi a ɔyɛ warrior. Ɔbaa wiase bɛpere ko, ɛbɛko ma ɔman. Yaw Preko. Nokwasɛm ni, Yawfoɔ binom koraa de Preko no toa so. Accra House of Oak ne Black Star player bi, Yaw Preko. Sɛ na ɔbɔ number 7. Ɔyɛ ade papaapa. Yaw Wo. Nti ɔmo no ɔmo kyɛ gye so Yaw Wo. Yaw Wo. Yaw Wo. Kofi ɛ? Kofi Kyini. Kyini. Ɛbɛn kyiniiɛ ho, Kofi Kyini. Kofi Kyini. Ɛɛ na sɛ wate Kofi Babɔne nso pɛn? Kofi Babɔne. Paa. Ɛyɛ Kyini sɛnea ɛnyɛ bonsam no saa nso na. Kofi Babɔne. Yɛ yɛ fi Kwame. Kwame de na asakora o. Ɔte anankanuro na asɛm na ɔka. Me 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 nso meyɛ Kwame o. Saa o no. O fa. Yɛ yɛ ne nea ɔbɔ adeɛ no nyinaa na ɛbaa yɛ o nti yɛ nyinaa nipa baako. Meka yɛ anyɛ ne dɛ. Kwame yɛ Kwame Ato Apoma. Kwame Ato Apoma. Yaa ame sɛ wamen anaasɛ amen ɛna ɛyɛ ɛyɛ nyesoɔ no. Kwame kyia so yaa me yaa me deɛ yaa me na mmom no ne nsamane baako yɛ ɔte anankanuro. Ɛsiane sɛ papa no bɔ adeɛ nyinaa wie no Memenda na ɔhomeeɛ. Ɛno yɛ Old Testament asɛm o. Woba Abibirem anaa woba Akanman mu nso so a, yɛsɛ Onyankoropɔn Kwame. Yɛne no na ɛnam. Yɛne no na ɛbɔ adeɛ nyinara. Sɛdeɛ ɛka no nie. Sɛdeɛ ɛka no nie. Ansa na yɛbɛkɔ no, akora wei deɛ ma memfa so ma wo Happy Father's Day. Na me ankasa me papa a ɔwoo me de Jagre Ngmalebene. Ngmalebene. Jagre Ngmalebene. Ma memfa akonya so na mema no happy. Ne nsabrane yɛ dɛn? Oh. Yɛ deɛ saa nsɛm no ɛwɔ hɔ wonim yɛ ɛyɛ sɛdeɛ yɛka no saa na ɔso ka no sɛdeɛ yɛka no nie. Yɛn nua panin anaasɛ yɛn nua Jagre Ngmalebene Ngmalebene afirinhyia pa oo mmarima nyinara yɛma mo afirinhyia pa Nyame yɛ adom a ɔkyena yɛbɛdi nkan akɔ end point Kwasiada Kwasiada yɛbɛdi no yie paa. Ehia pa esi tu mmarima no fo ma me wai. Momma Few yɛn seconds. nyinaa yɛnhwɛ yɛn apɔwmuden yiye. Midi ho fɔ. Anka na anka mamfa anto dwa anka, nso midi ho fɔ. Na mmom momfa me bra nyɛ ahwɛsodeɛ, na yɛmma yɛn apɔwmuden ho nhia yɛn. Dɔn ano dɔn ano, wose ahe, bosome nsia biara. Nka ayi sɛ wode afe biara mpo, Afe sɛ biara wotumi yɛnkɔ kyɛke a nkɔhwɛ ɛyɛ. yɛ yɛ apɔwmuden nyinara, prostrate, hwan hwan ne ade, w'ani, wo kotodwe, wo sisi, w'akyi dompe ne ade nyinaa ɛsɛ sɛ wohwɛ. W'ani. Ɛne yareɛ yɛ ahomete paa. Yɛmfa saa afe yi nyɛ fapem na ɛfiri saa berɛ yi kɔ yi deɛ, mmarima yɛmma yɛn apɔmuden ho nhia yɛn na ɔyareda hɔ ɛya. Owuo deɛ ɛbɛba ansa na no, ɛnsɛ sɛ yɛyare gu mpa so brɛ ansa na yɛawu. Meda ase, meda ase.